Anumre nonsia abogana de shimama mamuni na dwuma makwaba. De Ahenkan 93.3 FM so. Ebra so sense ma dro asini asi adwa na wie wabra. Peri opram tunu to awia pram to brenu mu. Ya aboa no de babasum se anumre nonsia akan kase. Na ensema de nam ne doso pa. Enu ntini de obeya ne so betena sidi no wate waso. Na waje agum ti se de wasi da won poano no. Se nyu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  udidi wie na sha so a. Na denden ti se onyina wa mena potra. Na ze odin frama nugu hu sa. Afinzu se udidi amobode asanya wate se de oma obanufo. Na jikase nugu asum na fo adwenche no ebra. De ubetie bi ene se omampani na nadu dankwaku fado ese Ghana bakosemu. Na ban pe ene abanya wako IMF so ko pebosia ne nsaka ne ntem. Abusian krata every ayamra shebedwefie na woni akwa ne nsahye krata yase chiame kasama for wonmonyafo Alban Sumaina Kingsford Babin emunsem yedeba ajaji for wo Ghana no mseni na edia tuja se fiti ochina ko wo mu nkwa adwuma biem ewia pramo kase na abusian yade tu wanima ye kire mu se ekuo maako adionu enkono wa mu simpenifo bi yanyi omudi brefri wa mu nsem na sa ensem na penifo ya bubo omudi ewo mu no wa mudi hu ya no atudwa owura kojo bonsu eye kane kumase meyo na no ko prefranka tubre dibra no ewo NDC mu na odintwo entwo no odi no so no onim so obedintwo aban kasamafo anso de atudwa kire mu sanranrada ekosu okumawu no kura ni nyame anim neni age papa wei ene afoforo bi na nwumre yasi adwa de babesum se nwumre no nsia akan kase asida wampam asida soko de wakona ti so babu no wafu taxi enam achimda asfalt apa so enkoma homecoming achim osunasi mabunu ene nananama trankunya 2023 homecoming baso womo mesika afi Ahenkan FM Europa League final no so womo so mesika nwumre yi ena afi Jubilee Hospital so ena nwumre abusuya wama sayasne den je tata te sa kwada wa wia no enu nti ya ne wadi yechi abefontenta kase ne so Facebook wo YouTube live so yetemu ewo ho afa adwenkyira kro na obetimi dia fa emai so 0594841044 0594841044 sani awochiro no sa pepepe ani Ahenkan amawo anwumre yi anyanu mienu yaje yegwa eno ekua Afrankoma Studios eno batampa ya betwensram ne abasa ede amawo midin ene mame ekua Janewa mene kwaku enin kusi buadum afi adeshimama ensem nkyeremu enin fitiase eni Ahenkan FM wate wasum omanfo beka ye enche bia afi atwamu ena Ghana ban tintim krata koma International Monetary Fund say ye pe bosia na ye de twitwa ye ho na pe bosia $3 billion krata ye trade ekoma IMF ewo July busumi mu ewo afimpinu ene aduonu 2022 na anu na nyame adu musumi du ntem Ghana nsaka sika $3 billion US dollars no yensa akaya busia na ye di afi IMF no eno ena Ghana mampani na nadu dankwa kufadu mpempra miken okodwumade bi ewo abrochirima mu kata wamo ayin krodoha na adwumade na ye kata Africa Economic Forum na se abibifo ye wo abibremian mu sei ene obroni kokoma chen ya fitire gongo abrofo womgu kata ye ka bom si ye din komo ahwentoto ya wodro ne se de sikasem kosoro ana eba fom na se eba fom ede na de efomba ne eba se kosoro de okru mienu ye kire edi so no epe eno matumi akọ IMF ede busumi du akwakwode bosia ewo Ghana abakosemu omampani na nado se eno kre afi atwa mu July busumi ni mu eno mo ye ntutu omututu anamo so mo pebosia ena nyame adom afimpinu ne adonu miensa me busumi no wo mo nsa kasikenti busumi du yo banko we na bosume pepepe sika no abenti abakosemu no ebinsi da na benpe omampani na nado eto ne nsam so kabiem esanse na akwakoye sikasem entutwe enti no omampani ka se ansa na COVID-19 coronavirus pediewo
ɛna afi Russia Ukraine to kwa a unity ewo wo mu no se anya sa nko na nado se abra COVID-19 Russia Ukraine unity no esa ma se ye tutu nneomam ana ahoɔden ade tu nneomam wɔ Ghana no ɛno nso epagya kɔsoro pa ɛno nso ɛha ye papa na no kra no ɛna Ghana mampani na nado ɛde tudwa kyerɛ se de wo mu nsa ka $3 billion yi ɛnkyɛ wombeko international market na womakwa akopɛ bosian so edi afiri ono mu atoto nneema ye ntie nsema na nado danko kufuado edi tudwa echirima yen. Before the COVID pandemic, the Ghanaian economy had achieved macroeconomic stability and was in the process of rapid growth. Come the COVID-19 pandemic, followed, of course, by the Russia-Ukraine disaster. I don't think we can call it any other way. It had a tremendous impact on our economy. Suddenly, we were facing major challenges on our balance of payments. Our currency went into a steep decline. Interest rates went out of the window. Inflation, all the indices that had been worked on. And that is what basically forced us to go to seek the assistance of the fund. We went in July last year, and it has taken us July to May to secure a program. We had a staff level agreement with the fund in December. It's a relatively quick period. And finally in May, we've secured the fund. I think it's the usual negotiations with the IMF. They take time. And in fact, the 10 months which has been involved in the Ghanaian program is one of the fastest on record. Ena daono eni amuti ye Ghana mampani His Excellency Dr. Williams Kwaku adudan Kwaku Fuado enu achi ena Ghana ye mampani esande to so ka biem se IMF sika mo nsa kan wo mo metena so ensam nya wate se de ohwe aban se ne Yesu no mde ya bone se wo mo ma esa ade no anomo ma yedi ti se mu ma to atwu no da bi da won be woso mo ti se mpran foforo akọ mpran nkyɛn no mo de IMF sika $3 billion no adiguma amana so abapa o mampani na nado sei sika mo nsa kan won be hwɛ se ebeye nyina so a emu odu no matumi agina so ayensakraye ewo Ghana sika semu o si sika mo nsa kan $3 billion ni on be gina so de atoto nneama titiru sika famu na Ghana sika zam totoe no akoye. But nevertheless, it's over. And now for redirecting the economy, repositioning the Ghanaian economy to regain the macro stability that had been lost, to be able to have a better control over important data like interest rates, inflation, and then finally also to position us to be able to go back into the international capital market, which had been a source of funding for us for the first 3 or 4 years of our. We eye Ghana mampani nana adodan kwa Akufuado His Excellency. Ebusia ya toa ensamne soana samene okasei enkrata efri ayamra shebedwefie na mra shebedwefie efri no efri ya chiame ya sana hene ya chiame awamra shebedwefie wonmonyamfo aban Sumaina Kingsford Babin na so ye na tsefri awanukuro ya na nensa ehwase na enkrata ni muan wadi tudwa wochem se sabre wukopia mamra shebedwefie adwuma akwaso wo ho mra shebedwafo no obia kofie mpeso a wodro mpeso mako eye ahanu ene adiosun anum no wobia kwa woni mu adehye kwa twetwe nkomo wamu kwhwe ne yakwaso wo mo peso aso se ne bia wamu ba bepia mo mra shebedwefie ene entotoye a wodro no obia pe no wobia so de betu dwa no ma hwe kwan a wamu nyina be kwa mo abomo ade apre wo man Ghana empumtuo na enu anu woni monyamfo aban Sumaina Kingsford Babin wade atudwa wo kire mu se ebre bia wamu kwa ma hu mijem na edrusa wamu ba beba wanukura ya no wade bra ene da wamu de beba montenso ema mra shebedwafo no obia te ne ho asesa edai ye kwamra shebedwafie enti na so nkrata wade abaye no anu wo kire mu se wanu aye woni monyamfo aban Sumaina Kingsford Babin ya paw no asa chiamia wa my Ghana ye mra shebedwafie ni atoso mako enwotwe Fourth Republic emu wo gina amamra wo mra shebedwafie aso na wade atudwa asra mra shebedwafo ni nyina nse
wama kwama humijiem ebreso se wose wamo saba ebeto amedwuma so entini sadia wo kire mu se eye bosumi edi anim aye kwa akosimo aye wehumo bobosumi ne da etoso ensia sada no aye benada wose anopa no ndu pepepe mrashebedwafo ni nyina wamu sa kwa akopie mu ewa mrashebedwafie bebi a wamu di mrashebedwafie ni wa my Ghana enwuma si ye bia no wama sanso akwa akwoto so adwendwen wa man enkan ko aprimpumtuo ade ama wa man no wamu so akoye mrashebedwafo ya wamu eba no wo bia ba be primpumtuo ade akwa ne peso aso enu ti waso obesre pasesa edani dura ene mrashebedwafo no wamu nyina ka omummomu na wamu anya krado sa aye wahumo bobosome ne da tosu ensia no aya benada anumpa no ndu pepepe wamu nyina da ebeba bepie mu awa mrashebedwafie no wama sa to awa man Ghana empumtuo ane enkan kwa esuo woni monyamfo aban sumai na Kingsford Baben adi tudwa wo kire mu se we no wama kwa mahumijie mu ebraso ese wose wamoba anu ti wo gina standing order 37 esuo na wasre mrashebedwafo ni nyina se ebre ni dura wamofa wose enya woyo enkrata itaniam di kan eka ye no efri aye woni monyamfo sumai na Kingsford Baben ne atna ya aneba ya wono akasa ananensa eso ehye ase ewiase ayewoi akwakoye nyoma mienu sede Yesu Kristo won mo ye otwodi amponyankopɔ bɔ so bɔ asase na Yesu sunsu se bonsam so on mo yi obia wo baabia ne gidie ɛwɔ ne baabia ne wresha odi nachi na sa nyoma mienu wei ɛna afie nim se bɔne ɛne papa wɔ hɔ ɛna nipa nso ye gidi Kristo 43 ye gidi se uwa wokɔ bonsam jam ana wokɔ Yesu nkyɛn ɛyɛ heaven ana ɔso ahemmu enti saa nyoma mienu wei no ansa na bɛkɔ so ahemmu no otembuafo panyini ayo twedi ampon de obo so bo asase na oba asase so a unwuya no obi obebu aten otembuafo no wo na ekase yi ebusiansam no kase yi asemdi bia odro wo Ghana ni na court wo Ghana ni na no ukoma empenifo tietua no ye ajagefo na tembuafo no e na akasa yi wo ma so mo kani na ne se fiti ochina ko munya adwuma na krata ene kasa ho ene nsamtwofo nhye mu dwumadi akoso na enu na mpenifo etua Judicial Service Staff Association of Ghana eye atembuafo nkabo mukoyi ene adwumafo ni na ayetwa ne tiafa no Jusak womo afre womo adwumafo ni na wieye ebi kura ni nda wieye na kyesade ne kan womo anom dabi ya wosu ya woni ankase etiri wa sabi aban be ye yibone enu nti womo wosu womo frey sa womo ntrama aban nkurukuro mutiru nti se ngoro kante dabi enu nti womo frey adwumafo ni na ajagefo ni atembuafo yi ema wom koye nsamtwofo nhyemu enawiyeye na enu ase ana national president ema Judicial Service Staff Association of Ghana Jusak Owura Samuel Afote Otu edi tudwa kire se fiti ochina aye mebosome ne da etoso aduonunum aye yawada no atembuafo ni na obia nkwadwuma na obekọ court onmo anasemdi bia onmo ebia obekọ bonse nipa guo nanso ye nya adwuma obonse bia security fo wo honomo wo ma bepepa wo honomo ana wo ma ebe nyoma nketinkiti wo bakọ tunipa nanso kọ a ye nya adwuma eno ni asem Owura Samuel Afote Otu Jusak for penny president edituja osan to nsem so eka biem se die ntia atembuafo nkabo mu ko se wo mu tu atina nyamebo a ochina ekwa wo mu nim dom beba no ene se wo ma ka kire aban pempi se akatua ntum wo mu ntum aban mfi etosu mienu aban de atembuafo ni bika ene adwumafo ni bika eno nso mabọ empenifu ase yentua wo mka se ka no eno nso muntuai Owura Afote Samuel se fiti January bosome ewa afie mu di besi me bosome ne de tosu dunkuno ena nkomo hwe no mu se kai be akatua beba ene ntumu ne beba nanso esi atwam amana wu atwam aban no obi ankan hwe obi amowa eno ti sade a ena o se so mabọ amane de a ena wo so ebe wo so wo no mahu sampa de ekono ekochew eno ntinyame bo ochina atembuafo ni na nkabomuko wo mo chese wo mo nkwa adwuma court nso enya adwuma eno no Owura Afote oye president Emma Jusak chese wo ma sa tintim krata koma National Labour Commission wo mo mpenifo se wo mo hwe
na omundi saade we udwuma oso omo no ma kye se wiase na wiase ye nya de enche na bible mpo akasa nsa nya adwuma no eni kwan se didi na adenti na wo ma tembuafo kokotena nkan mpo wo mo hwe na judicial council na omo ne omo nkasa nhia na omo nya nsakae wakatwa na wo mo penimu ene eka omo de no mu ntua na nkomu nyina article 149 eno ne Ghana mamra afia pem ankradu akrumenu no ewom no wo mu nyina so na nkomu nya sa adwumadie wei na so ni nina no abanya mfi obia mo ho wa enti fiti ochina akode atembuafo obi anya adwuma all staff of the service are immediately unless and until the President of Ghana complies with Article 149 by approving and paying our salaries before the arrears of January to date. All staff are also to know the following. The security men and women are to stay at post, but make sure that all entrances to the court and other offices are locked to prevent entry into the court or any premises of the service. All drivers are directed to hand over their official vehicles in the afternoon to the transport department. No driver shall drive any office vehicle or any officer or any jet during the period of the trial. No court registrar. I repeat, no court registrar. If any member is inflicted with any injustice in this court, we shall deal it as all members have been inflicted. Consequently, we shall respond in equal proportion. Ajaji fo wa mutu ole nese ni bra ba kusie mpia kusie pia wia nese asamaranko ena odinam eni amuti ye ni deda ekoso ya tembofo nkabum kwa wo mamu wo mu panyini pa president Owura Samuel Afote Otu ene kasa ye oche se fiti ochina ko ajaji fo obi anya adwuma abusia wia pramo Kasiebo ne yade atudwa ye kyeremu se Ejumeko maku edionu enkuru ekwoku ahodo civic society organizations wamani abriye pa swari kyeremu se waman wamontena senfo wamusa hye wamudamri fam nyehwe han enya zade a wamusika yede bedwa nanka enti se bibi kwaso na enkoye waman mu a ewoso omutimi pusu omhoane opusu nunu a ana wotene kankan enti omu pusu omu pa mampani ehun se wamani abre waman mu sa eye ekwo maku edionu enkuru ene imani Ghana wamo eka hu bie eni kwoku ahudro pi na wamu kyeremu se eye woni monyamfo Frederick Amable edinya different no eni Freddy Blay ene wano na ye board chairman awada Ghana National Petroleum Corporation anwo wamu temu se ne hihye ye bi ni no bekwatia wo man Ghana ebe ma yesi kasame a ene anwi ni sin ebe sanwi bia kan wo ye panti wa mo ntiase enti se ne be yesi kasambe kwa kan ti na wo mo srembe ni pa ese ne eye chief executive officer awada Ghana National Petroleum Corporation anwo eye yewra ahwene dan kwaye nyi ni dibre every ni sam afei ni board chairman Fred Bre wa mu mienu nyina ye hu wa moto asikonya wa mu kwankwa tena fie ni epe obi a wa man Ghana da na komaso obi a wa man Ghana esombo emmanuel obi a wadwen wa man Ghana ho na won tutu wa man ye na wa mu kyeremu se eba ne fango ho sensem bia ye sika bia ye nya ni titiriw ani ukopie mu ewa Jubilee Holdings Limited a ya kakra wa ye nya wo kwanu nipa mienu ya kwa muti abom ese wa man ye pe ye mpe won beton ade ama Petroleum Oil and Gas Corporation a wa mo ewa South Africa Petrosa ya kwato ama mu ntikwese wo mani abrepa na si ade nsem yi ba montin so ye kyerɛkyerɛ mu ani ewoni monyamfo na yewra Frederick Amable Freddy Blay watin nsem ni bipa no wochem se we no wantena se ema se bio ye nwu nanim fi waso abon homodin ye pa hwo o man Ghana ya bakosemu ani ekoya ofaso tutu ne niama eba na mayosemu so a wabon homodin ye panti wantena se ema se bio nanim onyam obi mfa ntwitwi fom enti sensem bi se ya ba monten so a emu kyerɛkyerɛ mu sane etie nyina wade beba betudwa na yera Freddy Blay eche ni sem na wache se wano dia no kura ni nyame anim wonye boni bia ana ne enti ekuo maku edionu nkuni wa masori se wano yenyi ni dibre mfiri ne
nsɛm no wɔse wɔnte aseɛ ana wɔte aseɛ so a ɛnyɛ yɛ de biada ɛsɛ wɔnyɛ bɔne bia nti a wɔn bɛtumi akɔsa tenkyena kyɛn ma pani anyi ne dibre ɛmfiri ne nsɛm wɔ wɔtoa ne nsɛm so ana wɔkyerɛ mu sɛ ɛba ɛyɛ Jubilee Holdings Limited yɛ kakra wɔ ɛno wɔ hɔ ɛyɛ wɔ ha ɛkyekyɛ mu aduonum a wɔn adwene sɛ wɔn ba abɛtwɛn yi wɔsɛ ɛnyɛ wɔn nko a wɔkura no ɛyɛ nkɔmɔ twitwi a ɛkɔ soɔ wɔadi kan kura ne ma pani na adeda nkwa ɛnso akɔ agɔtena sɛ atwitwe nkɔmɔ a wɔnim sɛ nka baabi adwene kɛ wɔsɛ yɛtumi gye ne dibre firi ne nsɛm a akwade kɔto ma pani anim a ne kama pani wɔn busu ne ti kura no wagye ne dibre afiri ne nsɛm ɛnso wɔn ɛyɛ adwenkyerɛ ɛyɛ nkɔmɔ twitwi no wɔne ma pani ɛtwitwe ɛno nti wɔbɛsrɛ pa sɛ wɔn a wɔn asɔdeɛ ɛsɛ tenkyena akyi yɛn gye ne dibre afiri ne nsɛm ɛsan wɔn nsusuyɛ na adwenkyerɛ bi a wɔkyerɛ yɛ no wɔse wɔka sisu popi ne waka kyerɛ wɔn mo paa ɛsɛ wɔn obi a no obetumi agye ne dibre firi ne nsɛm agye sɛ ma pani na adeda nkwa na akasa ɛtetea ne kyakya mbɛka kyerɛ ne sɛ Freddy dibre mi na mede ma wo sani a wɔtoto ne man menyi ho anti sɔre firi so a wɔsɛ no wɔni hweka na sapa sɛ dwumakwe wɔn bɛba ɛde nkrata wodro aba monten soɔ ana ne wɔyɛ yɛmpɛ ana ne yɛni nyi ho nti wɔsɔre firi so deɛ wɔsɛ lalai nya deɛ bi betumi asida na wɔde to dwa no wɔkyɛ mu sɛ ɛsan hyehyɛ yɛ wɔn de abatu monten so kura no wotietie mu ɛnsɛm ɔtimu sɛ emu da mu kuro kyi yɛ betumi aboa yɛ pa anti susuan pa sɛ ankanya deɛ bɛboa ɛne nka wɔde kɔ yɛn kama pani kura gye dibre na firi ne nsɛm ɛne nka wɔn ankasa so hwehwɛ mu ankanya obi po ne bɛka ɛso wɔn fra dibre yɛnye ne dibre firi ne nsɛm wɔsɛ anka wɔn ankasa bɛsɔre afiri akonnwa no soɔ no wɔde ɔman Ghana yɛ akonnwa ɛso amayɛ ɛso ɛnti sansi wɔgusu te so ɛne ti wɔkyerɛ sɛ sɛnei ɛsɛ bibi bɛka ne sɛ wɔn fra dibre na akonnwa wɔn sɔle firi soɔ wɔn atu ne ho adeɛ so a wɔsɛ agye sɛ mampani na wɔde dibre ne ɛma ne no mampani na ankasa asa so aba n'anim abɛka kyerɛ ne sɛ dibre no wɔgye n'adeɛ. To say I should resign. Well, I myself, if I'm fired, I'm not the one who appointed myself. Possible I could be fired, but I don't see the reason why people ask me over this issue. I've done nothing wrong. I've examined my conscience. I thought I was protecting the interest of the nation. I'm convinced about it in good faith. And if I just think otherwise, and those who appointed me, the powers that we appointed me, said that you should, the facts will speak for themselves. You know, the law will talk. And they've asked for a few documents about it. President will maybe invite the minister and invite me as well, and then point out where a few mistakes have gone on and where we should have been agreeable and then where we should have, come together and or if we disagree. Abusia ani Yera Frederick Ama Blay Edia Donald Frano any Freddy Blay and Caneno na woyo tutnani ya wata New Patriotic Party NPP amayoko na no na wamanas one watwas na wochire mu se watetete social media wodo abefonten tan kase so wobekwa obi ana da ho ya twro ni bafu tombo ya kase egboya wankwankwa ya se ya wonu Freddy Blay ene wonu wasoafo a wo hwe nyiram ahoden so woni monyamfo Dr. Matthew Opoku prempen na po wa montamo ngo ene krata ni bi kura timi twro mu se wa montama ya hye papa chese wetimi wakame kwaso wa mu mienu ntama wobi ante ne ho ase wobi ante ne nyonko ase ne wokyerem so sansam ne ehodro radosem waso hwe oni monyamfo Dr. Matthew Opoku prempa wano no eba ne sa anyinama hoden ho sensem a wabon ho modin ye pa ne nsuso ya ahodro so wodi gu apon so no wotina sidin na wutia wutimi hu se eya ne ebeboa ma oman atumpon wano so ya Freddy Blay so ne hyehyɛ ya ahodro eya ne ebeboa ma oman Ghana so atimi atumpon enti wo mu mienu wo mu hia se ne wo mu didi nkoma wo mu pekwan wo betimi afa so na wo man yatimi atumpon eba ne fango ene ho sensem enyina ma hoden ne ho sensem a wo mu taidi nkomo ye pa enti se wo bi ebefiri ni pemu akwa twrato monten so di aba monten so ese wo mu mienu wo mu ntam enwon wo se wo no kura wo hu ya no nwanwa ebo ni pusa ye pe se ne de dwe kura no woni Dr. Matthew Opoku prempe wo mehia atwetwe nkomo achese wo bi a kire na adwen a wo mo pekwan wo betimi afa so ama oman susu atimi atumponti se wo mehia ni wo mo twetwe nkomo se wo masredu wo nkomo na wo mbawie wo mbekwa kwatu so wo bi a kiro esa no ni Freddy Blay eni Dr. Matthew Opoku prempe wo mo ntam nwo a wo se ya na ebo ni pusa
I don't think we have any differences that are so serious that is detrimental to the interests of Ghana. You know, Napo has strong opinion, and I'm also a little determined when I'm talking about anything that I know of. But the two of us, today we met. Today we were at the board meeting himself. We exchanged ideas nicely. Abusiani Yera Frederick Ama Blay Freddy Blay Enkani Tutneni Ana Wada NPP Amayo Kwenenim Sabre Waya board chairman Awada Ghana National Petroleum Corporation GNPC Ano Nyume no nsia Ahenkan Kasiebo sugusu tie ewo Ahenkan FM Wati wasum Momodianfo adwenchefa 0594 8410440 8410444 text message and WhatsApp ukuta yesu moja mechire ya my SMS ukuta smartphone so anu so SMS and WhatsApp udem yopo Facebook and YouTube so Ahenkan 93.3 FM na adwenche no asu manu nso te sa agreka be yenso ya betuebo ne Ahenkan ne baako te so pemfo a okoto correction e wo Zion asodemu ebusuan ye nto ansam no so emfama wen na mobaka ya mebosum ne de atoso dumiensa ena endi samanyoko no asiahene na atu ahene wom ni na to santene koto aba ewo empeso so awdo Ghana fa na ni na eyabato awom to diagi di obedi party nanim ewo afimpinu ne dunu nan atu franka ma NDC party no ena afio san to aba eyi wom ebegina mansini na namu ewo NDC dimu mansini bia namu na o makọ akon ewo afimpinu ne dunu nan akọ premier shebjefe akonya no na wom ebetu franka ma party na NDC party no nipa mienu na koi na wom ya miensa nanso fiada ade abechememenda no ena owura Dr. Kwabena Duforce on de onkobiem teka owura Kodwobonsu kane Kumasi Mayo ene kane mampani owura John Dramani Mahama ene disiani ekowiase na kane mampani John Dramani Mahama enya abato no beye omuchichemu ediokron wotwe omuchichemu ediokron wotwe 98% ni akiri ene owura Kodwobonsu enya baako omuchichemu baako 1% ene coins bi gu akiri na anu na enei owura Kodwobonsu one John Dramani Mahama kosi akan kane mampani ya antintam no odi ababo ntenche se abato ne baso no nimpefe se ontumi ntu John Dramani Mahama no nimpefe so ontumi ndi ne sunkunim entona no nim de ebubo bani na nzo amanga adwodwen ana odi kokotentam ya adeta ama afinani so ateno wan owura Kodwobonsu ekasa na oche se na owogidie pa se ade a oye nyade a ebebem nanso akwakoya kansie de obi nim ochenasem enuti ena onya kukudo di gina de ko jantam so a one kane mampani John Dramani Mahama esrem jata e de ko fe so a ko wiase na wanya ban mu ketekete owura Kodwobonsu eto anensem so ena o se na enye se bi obetwintwan kane mampani John Dramani Mahama namu anase obi oni be sia kan eni bre so ana kwan fufuro bi ana adwen fufuro bi so nemum akwakoya kansie na akwakoya akonya abeto a womo pe obi obetu franka ana obi atumi printi ene mo nya sa kukudo no edikotuja de okwa aten de oba aten de ogina o ena aten trudu. To be honest with you, I didn't believe that I could beat Mahama from the onset, but I was trying. That maybe people would change their mind and vote for him. No primaries, and we wouldn't know the problems down there. There are some areas that he wouldn't have gone. But because of this competition, he went everywhere. He went to places, Sabsugu, Tatali, Tripoli, all those places he went. Normally, he would just go on the face. Now he's been everywhere. It's going to help him in the 2024 elections. We Ahenkan Kumasi Mayo. Ana opreso betu franka ma NDC amanyoku owura Kodwobonsu Abusia yanyira Mayor Kodwobonsu semisu na yanto aboafo nkra no ti no Jubilee Hospital sawa pomuden ehuhia ni ye panti wakoye nipa dasani de ebrani brebia ko so na ye tietia ewa yaresabia check up yi wutimi kokoye bia na yade bia hintan we nipedwe nim ti check up no ye behuni aso ano ni nyina Jubilee Hospital sawa wo ho ema wo wamo ewa outpatient service a ene na watwemu ni nyina bia bra beko bia beko akoto a doctor for woma bobe wamo ewa nimtie pa na tse ade bia for pomuden sensem bia no wako akoka kire womo inpatient services so ewo wa enu nu ko hu doctor ni ewo
wo kukuomu koka kukuomu asem akyere no wo beje na wakwakoye ne sa wie ne laboratory enu ntina e wo se ubese ohun mojekuo ye twu moja ehwehwe yadewa ehemu a ne nyina ye beya amawo ya ne sa wie na ba wunuro se ye hwehwe hu yade ne wie wo se yetimi ma waduru a ye betimi edo aso anu nti pharmacy ewo Jubilee Hospital wa enu ahudro ne nyina da wo benye bi ewo ho antenatal care ni postnatal care ewo ho ema ye ma menomo apemfo fiti da be fefuro na ekosise twedi ampon beso ewo asundwem enu echi wodi akola ne beko weyi ne didie mu ma menanka sanso wadidie emu se ne be akola ne benyin from ne nyina no ye wo bre ema wo theater ewo Jubilee Hospital wa operation ahudro ni nyina ye bi ewo yaso ye ho afa ultrasound any ECG scan ewo ho na ultrasound no we opemfo na ukotwa ho ana obensa wo ba no ye bema wo oba entafo wadaye anase wo na ye ntia na ehuhia ye pa ECG scan no so wonu mu a ne prostrate yade so ha wo montu junso mu yade bia so wo ba wo mbehwe na wo matenete de amawo yade bi wo wa enye duo enye laboratory enye scan ne mom kasa kire enu ti Jubilee Hospital wo counseling unit akwa ye be kasa kire ya kire kwan a wapomuden no obetimi afa so amana segina ne naso ebiem eye clinic wo Jubilee Hospital ti eniwa hu yade bia no wo de kwa doctor for wa mabobi wo mu onimdie ewa eni no wan behwe ama wekoba ne se ahwehweni wei ana wosi ema obi etimi ama obi abowani ne ho eban diabetes ene hypertension clinic enso wo ho enu ti fiada no pebia enkyerekye koso ewo Jubilee Hospital ema wonu mu a esitie yade wom so ene afa mujamroso ye be kyerekye kwan wo so fa so didi kwan wo so fa so enumu nuro na yade no anu etimi abras kantin wo Jubilee Hospital tukọ doctor say ko didi bra me wo pania enya afa na wo ba apia bonten akwakofa ka Jubilee Hospital wo na obenya aduane papa edie aduane ehote ewakoya yaresabia ne tinyane no eho etiye pa insurance card ahudro ni nyina yeje ode ne National Health Insurance fabra private health insurance ye som na yahwewo Jubilee Hospital ewo achim oda kwantempo ne so aboabo Amantra bridge ne so na womo ewo jimeye na frɛ a doctor for a woma bobi na wapomuden sensem nkomotwetwe bia no womo emwa wo 0244 575799 0244 575799 so baakofo ansan tumi nkata nyankopɔ anim sanso no baakofo anso nto enche damfo na wesom na we yasom ne akabom ase achede na nte kakra bu anso akwa akodu na de American kwa akosi se adehye wo achim osenase ehunu se empuntuo yenye ne dako yen kakra na kakra no so no we de ba eno nya ya sante se de okwabrane enko atumi tu no si wonom na oye tumi yafa ne sika akra de na ti a empo so eje hu ode be kwa ya sabia na odi eno ya na ne ye den kakra enti Osenase Youth for Development ene Osenase Traditional Council woma ka bom ayerse bakufo awia egu enu nti nyame bua me busumi ne de toso aduonum 25 kosi 28 womu ni na ka bom kakra no madi dwumasoma wodo bebrea woma tudin se homecoming 2023 na homecoming e fra se nyame bua yawada ochina to ochina no pa wombehwe manfo mpomu free ewo achim Osenase na nwumre no so candle night eni jama ade achi fiada no pa unity work eni general cleaning wombesiesie krom na wia no so games besia kan bebe volley ne de keka ho eno achi wombesan cooking competition na kwasiada no pa enasesom na nwumre nso all white on street carnival ntimu mutu force ne mutonton tade no aya monko me dan koton tade white na Osenase for betopa na weni na no botai se womo ye akekomo nsase de awie ayaresabia kese a mabru no kruma na afrase anwodi no ntomo ye dwumadie de anyiska de atoa so eno ne botai a womudi sa homecoming enti 28 May kosi 25 kosi 28 shase ochina yawada kosi ni kosi ada achim Osenase 0246 692825 0246 692825
ɛna 0244 164 186 0244 164 186 na one osenase panifo yi endin sawoso Ahenkan FM nyame bo a me bosome ne da etoso aduasa baako Sevilla ene AS Roma edi siani Europa League final ebekoso Puskas Arena no Budapest ewonom na akansi ebekoso na ekoso na Ahenkan FM so be live commentary with the Blues Pub and Restaurant Achimabo Eben JHS Presby School no pe ebekoso wonom ye be mount stage no ahwe commentary no bi kama yanje hwe eye free ntibrane yanje animbom na over the Blues Pub ensa aduane abetobia no ye mo 50% discount me pacho local food no ye wo enuane bi tise fufuo tuoza fi banku konkonte ampesie mutuo ekone abrofo nsu nuane a fried rice pizza indomie ebi wo na afi salad sochen ebi wo no mo na ensa no so de opebia kren to kran ebi wo ho no mo fresh 0246 970146 0246 970146 so penuane ya bi nso a ofe the Blues Pub and Restaurant won be delivery amount abusia fe ya toa ensam no asuo na enu ada kopie mu okumawu monten so a yenim dada ya abomu by election ekwoso ni nyina ne se eye mrahye bedwane ya na wote akonwa pon so ma wo woni monyamfo Philip so asabre watwa nanam ewo ense aduye nkai abusuafo eyawo na anu ti na ewo sempenifo ahwe na ne wa my Ghana ya mamra 1992 constitution sane etie no wa mu ejina so na animanim ya wa mu hweto aba no bia ana ekwaso ewo ye kumewu ekwawi ase no MPP ni mapa wo gina ye woni monyamfo Ernest yaw enim wano anu wotimi edi nkunim na eka ho bie amakasa mafo a wakasa ema aban eye yera Eric Amwakutu wode atudwe chem se nokure wano se nani ajepa sa NPP amayokuo no wametimi abom homodin na kumewu akonwa no wametimi asu edi esu nkunim achesa akonwa no eye womodia eto ye ne soso a womochen ne sanso bediye na enkunim a womudia na nkwanko ye nkunim kitikiti bio wo hwe womotema na wapa hwe yera Ernest ya amwako nipa dodo akwato aba ema ne na natepeni no wamo abom ho emodin ye panti wose nani age SNPP amayeko na etimi edi nkunim ebiam an wo chem se ye ye no kra susu free wa enipa kuo bia wamo so bom ho modin ya ahoban bo ekwa ye de wamo kwaye wa my Ghana post sadom kuo wo chem se ohwekwa amfa so atoto amoniema wamo bom ho modin ye pa ma chesa asumdwe mapa ekoso wowo enu ada batre kwa wiye ya ntise obi akotwa obi aso ya ntise obi abo obi asum nti ose apost sadom kuo no obo mabaso ye pa wabo amabaso na wobo adehye a wamo enso wo kumawu abatron peso so wam kwakwato aba no wabo wo mu nyina abaso efisa wam so ka ho bie ana sumdwa a woduro atimi kwaso ankoya sa ana nka wam so ya ne menti ase menti ase a enfa hunu sa ahoban bokuo wo wonke aden a watimi waka mi penchen ebi betimi akoso enso no wam tu wam bo ase ade emra ne ye adwuma wam ka ho bie ana chesa sumdwa a woduro timi kwaso ewo wonti no yera Eric Amwakutu mchemsa wo bo wo mu nyina abaso. I'm happy that the MPP as a political party was able to win and win with that particular margin as well. One of the things that I feel that we need to also talk about is the fact that commend the security apparatus for ensuring that there was peace. There was no, I mean, as we speak, I didn't think that there were any major issues that we would be talking about. In times past, you would have a by-election and the commentary would be about what happened rather than the results and then during the politics. And so I think that's one of the things that we need to pat ourselves on the back for. Even in the conduct of the electorate themselves in Kumewu and even all the various political parties. And you realize that the conversations were about issues and what it would happen when each of these individuals won. Ebusiani government spokesperson kasama for Emma Aban yera Eric Amwakutu na wa manaswan wo kire mu se
we kra na wose etimi hihye ye hu nkran wo hwa sane abato ekoso wo kumewu ekoso asumdwe kwan so watimi wakami penchen bia ankoso no a wose etimi gina so ne ye de hye ye hu enkran ne ye hye ese fiti ne ya de kro abato bi ebekoso wo man mu no sa asumdwe no kwawedie pepe ye no enu nso betimi akoso na boa ma asumdwe enso etimi atena wo man ni mu wose ye ne sa wo man Ghana ye kebi mami kebi amamon ebegina ne nas nebom ankoyasa na kwese ebre bia ebeto ababia ne ballot box ebeyira ballot paper bi beba beka ho mentimi wase watimi wakame ekoso sa enya de kebi mami kebi amamon begina ne nas nti enru ada de ekoso wakumewu no wase akire se kebi mami kebi amamon ye ti ase ekwankan enti ya hwe ne so ne fa hye ye ho enkran. And I feel that is one of the things that we should be encouraging a lot more rather than in times past where people were actually resorting to all sort of fighting and picking up ballot boxes and hitting each other and all of those things. And so for me, I'm not surprised that, it's the stronghold of the MPP. Once these elections are over as well, you would have people trying to impugn all sort of things into the statistics. But it's a different election. Every election is different, like I said. Abusiani yera Eric Amwaku chum kasamafo ema abanyi na wanu kasa biye wasansem kro ya ho ana managing editor wada insight ko wakrata na no yera Kwesi Pride Junior wanu so de nanu atu mu bia wakasa wotan wakwaduo sade nkura no wayi na America de woboa wo ye de wakwaduo America rom na te se wanu ana ekono enu ti wase wanu so wobo apose sadom kuo no wobo amabaso ye pa Inspector General of Police Dr. George Ekufudan pare ne mrante wase enura adwumaso a wamu kodi ye ewokumewu no wamu se abasobode enti wobo amabaso na wobo amabaso no wasanso asra wo mupasa se dru abatua eseni ekwakoto aba apose sadom kuo wamu hwasa apose fo wamu kwakoto ban akwhye ban no wamu ye wamu a wamu nimdie wamu a wamu ti asumduase wamu a wamu ti kebi mami kebi amamwo wamu ti ase a won betimi aboa ma asa abatro kro no asumdwe mapa etimi akoso wo enu ye proper policing system ye form ko na mom sanko ye sane ekofa improper policing system ye di kwade a wose na nanu ada esi ye wa ayawaso west wagon no ebeto aso ye ni bebe ye wo so na empenche ni huruye ana abeso wo manyi eso. I'll join all the others in commending the police service for doing an excellent job. Clearly, they did an excellent job. Now, how did they manage to do the excellent job? I think because they used regular police officers, not irregular police officers. They didn't use the kinds of people who were used in providing security for the Ayawasu West Wagon by-election. This was proper police. You understand? That should be the case all the time. In fact, even the police made the point that they were not going to rely on the military, and that it was within their capacity to provide security for these elections. And I think that they did very well. Abusiani yera Kwesi Pride Junior, managing editor, awada insight ko wakrata no ano. Afi yentwa ensam so na wasugusu ya wutie ewo. Ahenkan FM. Wati wasum adwencha no suma no nsu kama. Empro to say dua abu ninsa. Nana ha ban pro sa de tena opra no anu atwe son. Ojen sa de okodanka. Yanzo be kenkan ne kama no na atwe no. Aba form fefe 0594841044 text message and WhatsApp na wodem. Ene arawsa mesi wo mfimfim mantemu. Winiba ebe kansa yaman boni Kwame Adex. Kire say na nyame adom wo matitim ni na bebre na akwadwuma ebi nso apiepie ntina oba ba ko pe ene am se busuan kakra bi na wofie wo mo pe ene na wofie asemisi na ebesi no ena amane ode ba yo mu kirekire mu se hwegu efutum de ona na ohyedan mu na otetete na odi mika opie na opie na anche bia na otida na ejim ehono mo na wo ma ebemben so awom ko hu se dan ebu na mo ti se ebu nsu kirem se ne kwal wato no mo wata nde tetete odan oje tetete today ayi mpapa oje tetete na wokoko he na pillars so adan ni mun cement wo ho no olwawa
ti anche bia be don show ana minute makoma kwa adu asentem na da no je jim na obui enti winiba mo kodon yentema woman no wo na afi woman no wo dan mun wo de to yaman boni kwamia dex na enyim na me wo inside nti meti se bibi ye prepre da wase ho na me pie sa me behwe dina ha na me hu se pila no ejiji ti me gina ha na papa ne maami we omo frame na me so daddy me wa ha o so mo ina be gina ha na hu se best 30 minutes krandu hu ansa ne na agufo obi ani fi me nkwa na me ofi enche dan bi alan nti me so ka bi ewura container bi nti mo pre na mo kro roadside mo hwe na onye roadside o na mo dan kwofo mo dem ka fiereba towards where the buildings nti mo shamba again also abasa na which one collapse the rush here to come and see. Near the free one and you be shaman we know outside. Ground floor or a 2-story. Ground floor first, second. So a 2-story. In Kofu and Shadance. In Pabé 5 being what's here. As tickets, but all cramp work at and won't fear. Papa na about on several occasions. My minister about on several occasions. But they are still not going. And unfortunately, this incident is and I had to no I am go for what they should no boy and Yama anti Muha Meta Nama wash it. The Bidu and a pillars and why a bull leg. And I know a cement in our Huawei. And the one Namamin or Demica or Fidel will pay. Never say, Ombre, if you matter harmony danger. And a down no. Intended Yamin a fair fiananka. A down cry. A trust me no. I said, dear Kawami and Santana and your Fena Bonsen trust me no. And anka, woman to now will fear no woman. Kasembonisi wo Winiba Junction enu no finfin mantemu enti weye maami odin kan kasa na otifio nso e woman na ben a wo mu hu abra edan ni ba bebu e wo Winiba Junction enu achi ne yamane boni kwame adex ene Winiba municipal fadan a wo mu fa fire service enya hwe na mum so mu siwie na bibi boni akoso na se di ewudie ba no mo to nsa frɛ fire service die enti okasa ne se osinka wo ba besi dan a kwan paso no say ye dan yo say ye store say ye dan yo na nkan tentem so akɔ fire service for nkyɛn akɔ gitumi ene akwansre na nkoma ba behwɛ edan no say bia kwan a yafa so ye enyama hoden light ahoma no eye kwan a yafa so de edan na ni ba bia de edan na ni akyerɛ no eye say atrenchen bisi a ka betumi abɔ no abagyi nipa nkwa sane mani ni na no owura Ebeneza Fifi Daddy oye dumja peni owo Winiba ne potem kyerɛ enipa bebre organa wo monye sade no eno kan pa ne de sa enwema webi esisie ento o kyerɛ sɛ dan ya ebuye sanka mpo wo behu dumja dwumeko na komso betumi aba behwɛ e de wo mafutuo ene wo mo nkyerɛkyerɛ toso ama wo mu si dan na nkom betumi aniye enti otugana fo ni nafo sɛ fiti na ekɔ obi anfa ntunofo sɛ de asi obi anfa ntunofo na obesi dan ya ohun fire service for sanso asi awie a akura so waka onwe utumi ko fire service for na wa behwe timato a ekoso no no mahwe ateneteno. Yeah, assessment not a 2-story building in a way but in that Kanyami Obiare Imperium Obiare Su in from the fire service point of view and Sunday based then you need to come to fire service for building permit. When you kwada yama building permits no keke. One can say baby then we should be a parking and car to where then even getting access to the place was a problem. It's imagine it wasn't a collapse of the building or a fire. Inka fighting that fire would have been a problem because maybe a park yanka na distance down so one a problem. But I bet the fire permitter we put all these things into assessment. There, okay, if there is access routes to the place, BB Saka go to Waban able to me quantama and Sanyama permitted. For all indication, you would know that you pay one by the fire permit only one. And then a done also for commercial purpose or a mission house, right? Or a chapel then. Now was a commercial purpose. And to say it's done for commercial user, you need to come to fire service for fire certificate. Or no in a yabaniaba access a building. If the building is good for people to live in, you watch the safety aspect of the building. If your electrical wiring and on account there, the building will be here there or be able to watch the man. Onipa amotini ni eni etwagu yei eye dumja dumeko a ewo Winiba ene ni mpoteme kire efutu abeton peso so mfimfim mantemu penyini pa otua dumja dumeko na no ADO1 Ebeneza Fifi Daddy oni amane boni kwame adex ene di nkomo yi ebusia yemfa kinkan ni si na wadwenkyere ba ye no
yɛmfa ntoa so ma wɔ na adwenkyerɛ no aba papa yɛbɛkenka ne nyina so ama wɔ enti ne deɛ edi kan ɛyɛ Francis Kasoada to so de aba ana wɔkyerɛ mu sɛ ne yɛkɔ so wɔ kumewu ɛne day krampo kyerɛ sɛ breaking the 8 no ebetimi so aba mu nti no wɔse wɔnimonyamfo ɛnɛsia anim wɔ manitin kɔ papa na wasa so akyerɛ wɔnimonyamfo Mavis Hawakumsen ɛne aban crachpeni MC yɛ wɔnimonyamfo Anita Obolav Emisa wɔn nyina da ɛwɔ Kasoa ɔwɔ ahene akwesi echampon kwache wɔse ɛnrada kumewu ɛne wɔ manije pa wɔn yɛ krade na ɛyɛ ne fɛ ɛsɛ doctor owusu afiri akoto wɔkɔ kasa ya sɛ wɔde to dwa sɛ ɛde yankonimdie ɛbɛkɔ soɔ ɛwɔ ɛyɛ kumewu enti wɔn nyina wɔn mani ɛsoso agye na wɔse wɔsrɛ kumewu man pa ɛsɛ propaganda NDC amayoko ne yɛ wɔn ntungu beebi na wɔn mo mani mre ɛmɔ homɔden ɛsɛ kwan bi asoɔ ɛyɛ afimpinu ne aduonu nan abato ne kunde betimi ayɛ NPP amayoko no ɛnso ɛkyɛfa master planner junior Kintampo aka Kintampo BMW wɔse NPP amayoko mprempren ɛne amayoko a ɔman Ghana yɛbetimi di ani ato wɔ mosoɔ ɛba ne mpumtuo ɛne nkan kɔde yi ɔmu firim a ɛnyɛ yie enti wɔsrɛ sɛ Ghana fo yɛme ani na wɔ pa na NDC amayoko ato wɔ matase ne akasakasa no wɔn nsɛm a wɔn kane montungu wɔn ni bibi papa bia ɛde ma wɔ man Ghana wɔse wɔkyea ɛyɛ lawyer Jerry Ahmed incoming wage agbawe NP ɛyɛ master planner gye ɛno no Amisco Spelele Kasoa wɔse aka Honorable Hawakumsen to waso na wɔde aba na wɔkyɛm sɛ deɛ kɔ so wɔ kumewu no wɔn gusu a wɔn sa pipe sɛ wɔn ani agye sɛ nkunimdie ɛba wɔn afa na sisi aneɛ wɔn de wɔn adwene ɛne wɔn nimdie wɔn tiri mu po nyinaa ɛkɔ so ɛyɛ Asen North deɛ no wɔn tumi di nkunim wɔ Asen North penalty sɛ 2024 wɔn afa ne fala fantastic Wilberforce ɛde free sɛhwi asamin so ana wɔn so de aba wɔn de happy birthday message ana wɔde ɛba yɛ wɔse happy birthday nkɔma akwa Annabel wɔn so ɛwɔ sɛhwi asamin so wɔn ne ɛkwantenten ɛyɛ pa Shama Aba Edna Benya ɛsɛ 2024 ɛyɛ NDC amayoko amampani John Dramani Mahama wodi anim wɔn mo ana wɔn di nkunim wɔse wɔ ni esi dada esi wɔ huhuma fam akasa bɛba ɛnisuo nana mensa wɔ ba wɔse Kasiebo ne ɛdedem wɔ bia mu kuhu a wɔ bia nso etie ebie nana Ekuamoa Boaten Ablekuma Central aka Dr. Baumia Eskami wɔse NPP amayoko no ɛne amayoko betumi aprimpum tuo ama wɔ man Ghana enti yensom ye na wɔgyina so na wakyerɛ engineer Kenneth Arthur deputy CEO a wɔda Volta River Authority VRA so ano Stephen Boache so de aba wɔde fi wasa ekropon ye Stephen ya na wakyerɛ wasa ekropon fo nyina mame ayamfrɛfo bɔdeɛfo bogosofo kya wɔ mu nyina emame na wɔde aba no wɔkyerɛ mu sɛ Ernestine wakyerɛ ɛsɛ wɔdɔ NPP amayoko na wɔkura so dedi pefe ɛsɛ Dr. Usu akoto wɔno a anakyɛ sɛ ɛbɛdi nkunim ama NPP amayoko no wɔsesɛ ne esi yɛ ɛwɔ kumewu anuradan sa pɛpɛpɛ ana 2024 deɛ no ɛnso ɛbɛyɛ awuga ke Delilah wɔno so de aba no kyɛm sɛ yɛka no korɛ pa de a wɔno wɔka ne no korɛ atumu sempe wɔse ahenkan kaseɛ emu da hɔ clear ankasa bibia ka ne sɛnea esi yɛ sɛnea ɛteɛ pɛpɛpɛ ne aka ne saa ɛtu wɔfa so na wakyea prophetess Martin Kunama Brekum ana wɔwɔ a wɔkyea no papaapa yɛ Kato immigration checkpoint wɔkyea no ɛnɛ anwummerɛ Honorable Abedi Kwada so ɛde Fikumase aka police ni nedro no wɔso ɔno deɛ ne ra wo ne ra awo nyinaa ne sɛ wɔse yɛnti bi da ɛsɛ wɔ man Ghana Judicial Service Staff Association jusakfoɔ so wɔ mo ba bɛte atua ye wɔse wɔ man ɛhefa ne yɛkɔ wɔ maketu aban nyɛ bibi kakra mfa ho nti aban sɛ wɔnyɛ enti saa deɛ no wɔ mo ba bɛte atua wɔse ɛyɛ awerɛwo sɛmpa ebi ensi da wɔno so kyea maame soja a wɔwɔ Kwada so ana fe Benito ɛso ɛwɔ TKB Michael